Adiana Apiki, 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 Apiki. Adiana Apiki, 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 Apiki. Adiana fo afa. Sentinel, we are been painting now. We are Hosan. We are Hosan boa. A mistake. Anya me re no. Onya me get. Me mpel. Hwe ho ye. Twi ho firi me ho. Twi ho firi me ho. Twi ho firi me get no ho. Enko fi obiem. Metoti yo. Metoti me wo. Enko fi obiem. Pinaman. Me se me mpel da. What the me do what me get. Ayadia ope a uni uni no sin nyina nim se hey wo do wonsa na me ta I sha wa san ka wo do wonsa me se kam me pele baba busawi me do oche dia papa ka wo I didn't call him na kwan hey mistake Kacha unia. Kacha unia no. Kacha unia no. Kacha nse me se me get no. Wo he no ansi fie obi no. Hey. Kacha nse we no ansi fie obi. Anyama makontana ye wa. Wo akontana. Wo betu makonta. Me wo makonta no wo. Naka wo. Anyama kontana ene wa. Hey, masa. And untimi nyama konta da. Me untimi nyama konta da. Me ma konta no. Na me re ne hwan. Me re ne hwan na ma me konta. Na we. Oba nu manyamfo na no. Me bo so bi ate. Asafa woni we me ne dan. We am size. We. Entenya tatatam. You sapru so. Entenya entanta. Me say, e na ka me say. Enyam bibia no. Me pau da. Ope. Ayade a ope. A woni no si nyina nim se wo ope. Wa we catch no me say fi no ko hu gen na emuase no need no nyan if you osmo no ko fi obiem enya me gen no me pen da na wo ebiem a wo beti me ka ye consider we yebusuam o na accept it. Don't reject. Momo consider me wo mabusem. Wait. How would you from Hey, catches I don't do that. Kasa love you. Tatia me. I can't go there. I could feel me. Tatia me. Ube tatia me. Come on, hey, I can never buy a bull. Weapon fighter, Mr. Fatu. Hey, Fatu, why? Now, why? Send me to Yan Mema. Why? Hey, Fatu and so come on, Mimla. No, come on, Mimla. And I'm a catch them. Who take care? Papa. Why? Hey. Papa. Papa, easy. I so boy. I didn't easy. Enya me ni Pinaman on na me ya me hu na me se me ile me ile. So ko create confusion ama me ni me ye we kwa o. Pinaman. Ne kasa anya no. Den. Se hu na me se me ile na me di ama me. So o fa ni serious. Yesin to ko bi won me ge na kokun ofio no. Na mama mi sa wo Filipo. Hwe ewiase ba bi obehu se wusie Filibia no. Na ja wo ho. Unyi ni se ko hwie kakra ma no de. Ofa. Bi se de o ye no ho ba kire ya fi kire ba bi kura bi obetimi aye unyi. Unni mi ana. Mini na so ma nyo ba me pen. Nipa na ebone. Kama nyo ba me pen. So o ya we se Pinaman de me mfa no ko ba bia. No de wo ho na so o ba. Na confusion akọ set ya ma me ge na me ge no esun won na dan football me fi esun obi sun se me ge on pemanim ahwe kra. Se de enti. Se Pinaman na be ko se me ge no Pinaman se o ji me fi ni sem na. No
Pinaman no timi kunza antokwa no. Enye ize o. Me gen no akue do we si abetimi so pegu so file kwa me timi fie biem oni ma wie. Mapa na chiro bia akue aso ntiase. It is ewiase obia podo. Ha? Me to no Pinaman na why say na ne kasa nwunwan no. Te so nye wo pe. Me ntiase akura o na Pinaman de me yire mi hio a oba wo nantena na esi fo mu kasa anya na me de kwan. Ana wa gota firi mu kasa. Ofa. Enti Mr. We dey I saw boa ma ye kopa acho. Me ko to ma me anim. Na say dey ayesa dey a wa wonu oba do am don ne ka ma bo no ho. Na because of Pinaman we enti Pinaman fun we enti we. Nana Philippo unyi ni say obey bula no nche da mpa obi asa ka wo bo na ne ho ntina oda so du achi. Fi say we anwunlan we aba. Say ono ne mpena ne wa. Wentimi afa na ni antoshe di otumi kan ya ne so person no jai. Ofa. Yey. Chese gen esu obesu ogumi so no. Ene de wose de Pinaman be ye na to board ne ma bono. Say Pinaman say ono ni kunu ne me na o jeme fa nkosi say bebrebe. Pinaman we you. Emum waka mate. Say mo fa ase no. Sabi ukofa papa ba meje wakofa boni na me ni akiri mo tu de ma menwe na me mapesi na enyimre boko na yeko ho se enyimre ntimi anko a yenye ne kina why na ne nko kasa but bisa so ho hwe o kala ho hwe se wakohwe kakra gu ho no mo a ma me misi do akua no na me ko ya mefa so a asem no metimi aka ama na boa wo ofa me ko fa akua chi na Pinaman ofa Kote. Mate, ti ode yebeko why? Na ene na akokasa. No fa panyi. Me menim na blabo. Menim na blabo mu sese. So pepenti. Yon ko chene na wanya no. Ti opi abonte kura on kai so ne nua kura na wo fi no akra no. Dem so ne na mu. Ofa adwumboni won tinto on sakakra. Adwumboni so ekum nipa. Eti so won sesa na adwene a adwumboni na ebebu abono. Ti obetena ma na wo fa asefo no ya ise ya. Yo. Abla eja pade nso ofi mo aboso ala enne na mafo no mo aba no se hu se wo fa ye bibi na se ade no de sika bebe fia no aboso no adi nachi na ye na me na ya na ase me na menye me ya kwalenti no ase menye me ma ase mo fa kwan mu mo be support ama menya hoden metimi agide ye mo di ama mo no mo ni machi enne na Pinaman enne na hwan Odi adwaman na odi esi wani so no a woni kaple no hwe yo to me mo adwaman aba ba kope na me ti yo mesra ntu de waka matinyambo a china mate na pese no ni me kopa no fa no biani o ofa akwa wubu o bloki hat ache o me kebia Philippo bloki hat ache no atimi o kabitimi su sa ensu na no de ejimi su se ofa odo na se ono jimi ana wo su be kama bo ye be kama bo so kama no de ko enimre why o na me ya chenso no atima homa why eju wo se apese no unni en fa godi nkomo wo so bai wo fa me bo apese na mama wo yo ene bachi ofa yo ofa Bonjour, madam Assemble. Bla, we dey boko asem. Eye fisem. Asase ya busu asem. Eno ni Assemble. Ha, entino ya soneti ya super. Ene se sisi yen sase kroma se. So pe omo wa asase ya. Ene yen. Kro da ho kakra kanyi na no asase ne fa eye dia. Bla den na wose etena se ne edinya. Aha. Di entipa na wose yetena se. Ne wasase kakraka etisa ne edihia. Enti sese mbasam ya asase ne dai. Sese no. Bibia meka fa asase hu bia no. Me ho se womfa wadwene ma me. Na de adure die. Me wani. Na hwe de yafo ye. Ekwaye nam so a wafo o classmate fo omunyina di yie a omudi da kasa kese mo sisi dan ya kese ye omuni asa omu asase nu ye de bla besro ne ye nya adwene na asase ye dan nsuom ho no mu na no nkrofo yi ba ye a omu ye nkrofo de he nkrofo ye omu tu ska akoyi
omudi afide be fa wiem anyina te so mo anya sika akọ ba bia se ye ya sase no so eho ena mo konya sika akọ a kire se omu kire se sika akọ agu nsuo mo no anya sika ketewa eti mesi mesrew na nka we die ene menya adwene na ye makwan na enipa bi mla ni efa sase ne bi mo no mu ntu sika akọ no ni esu enya echefa meba ese ensuo na tene kofa kwabena kurum ekofa jamfi kurum wo eko asu oko eko ye peposo sesa nkura ni nyina sansuo na ebi no no yesa desuo no mo sa no nya sansuo no anna no sisika no enu bi mo sa no eno so nko ba ye de na o mo sisika akọ wo mo ne de awura na awura na tene kobo de ahini awura na tene kwan ina wa tene akọ o pasa o se o pasa ka ko ti se me fa magana nsefo me pese me ka ko si se yempe baby kakra mo ya be me ka se o pasa me fa magana nsefo ane Odiamono o mbe fa asase na firi ho na o betunu okurum ena o betunu wa akwa do betunu me fa mo bla wa dia Ofa eya wo ya wo se menenso wo ya wo se me mu ade ahono ofa dia nti wo fa ase me to sesi a me ho chire no pa nti ofa wo na Odiamono omo na omo ni saasase ni bi no mo so yeye no omo nya adwuma nti abusua nti mo mpe sika ofie sika onwuram ye wasase onema bebrebe nti ofa mo nto bi na mo fama ye ne fa mo bra Odiamono de tie ne se saasase na waka no ya awura ne da so sika akọ de me kase bi ni wa na me se wa akra woni me ofa kwasi baafo bi susu akra no ne ye konkoto ba o to kotobo o yibu o se otimi wo horo mo we o sisika no waje tie ni na se ma chana ni afri ni kuro ma se samfidie abetunga na nse o me ma sase so no yi kakra bi di ama me ye de ma sase na ofa me kwa fa fa me pa cho sawana ukoshia ho adwuma kura ba betu anka ha na se ukofa na nsefo adoma kwakwa sase no ama yesi omode bombo za hwan ne akoto so yesi efre ne se makuno za hwan ni no mempere ne empere ama se ensuo eno de mo pa mo mfa me nko wotwe to mepia be ka kira mo se alomo odo me amedo mempere alomo yajo alomo odo me amedo matikasa de o kan nyina ene kwaso an sabi o mpese wa de be sei me mo ye won krofo a wan se wa promo kuna adwena abacha se wa ka kira me mo fa senya abotre wa promo kuna abacha se wa ka kira me abotre se me mitiri monde o akwa me alomo mitiri monde o trimu de betimi ayede ne ofa he because ahu chinti on se o trimu de betimi ayede ne oba na me tena hu de oye me ahu chinti se na minis kanenti no hu anaka ti mi kira kasa bi a friend wodo broni se lab ntwere ye nan what you say say eba ye kase ma hia na fe na de be ko school ye kase ma hia fe na de be ko onim difo bi twere krata bi ba asase so ni friend holy bible ebi friend twere konko na owura bi wo me friend rabbi ye mienu ye friend Jesus Christ ebere bi wona na suafo hia eno ka kire ba ko say enche oni baba na ba beche no bla chano so ne nka ya asase sem amanu nsi chano so ebetima ko wi asase no mebo a onim sa wo wura na o ka say ye ba beche me yakumi e ma wura na ka say ene se ka akora nke betwe no o ka ne de nkan bi onim ne de why de o ka say awurade nke bekon age wo no e ma wo wura no so ka kire ne say akokọ won friends na wayi mi ama ne friend ne say me nkan bi mu nyina mu ko school sa wo wura ne ka kire papa ne say awurade e ba na okokura e bekon age wo ka kire say akokọ won friends wayi mi ama nanka wo anka ba ka say wura ne ye nipa ponefo obi e kire dosi ya kire ne wanti sa bu kukura na wura bi so ne friend sansen ama me ka kire ne say afie wo ye wo koma wa de ya ne de asema o de so wanko o semako sa na maka kura ne metu afiri mu fie akotena sa wo ba ne na na jafie na ni ba na ho so no bosala obopila musa sala dwan asamba akopɛ no kan o say awurade nka ba ya adom me makonye atwa to na me matamfo ngumum sa wo do na no kan wasam kan na wa ne ko wi atamfo
So abana do wa oni sika chi nya woda. Se wagimi a. Onka so waja. Bas ampanyi ni. Onka so waja no. Enti oba ntira man ko to gadan se wasase no so. Me come seda. Me come ni woda. Me ma mun ko to gadan se. Abusia mu di abro. Me mo bi an to gadan se. Mu di abro. Wa wo ye Bema no so afidie ko se mu di abro. What? Se una share chira yes. Papa tie. Se wo papa me. Memo ba pese me kyerɛ sɛ. Una share chira me. Wo faase. Yo. Wo faase me ntina ma Japade ho na me nam bachire saa o. Yo. O ko to so me achew. Nipa bia no so beto asase na me me ye ho krata de ama no. Me kam kyerɛ. Ara krata nyo kwa na. Krata nyo kwa na. O fa me de ko pon sɛ. Sɛ wan to asase no fa me de ama me a. Yo. Wa fa me de ama me a. De be sino onye papa. Sɛ sampene ma ha mi yo. Kwasi ba fa ma ha mi. Ade tina bro o timi sa. Ene do mo bu mi yo. Anyina wo di sɛ wa asase so. O me nante bachire sa. Apia wo yo bro. Adan. Bra. Japade ho no mo me bre sa adan. Wan na ebo wo. Ha? No fa me san kan. O kan wo. Aba beto me. Na me catch Japade koto. Me ma me die wo. Me ma me die wo bi. Koto na fa ma me die ma me. Na fa mo me bra. Siawa. E ba cha o ma me na mu beti na beton do dia dia mo. Se asase Na no. me ma ko kan me. Me na bi sei. Me obi ehu ne de. Mate. O de no fa ya hia. No ama na wo. Efie Japade. What? Enti sa de a me metiesim. Metiesa asase Ana no. djumbo ni wo timi sa wo tuwa wa. Yes, I'm here. Wo wie. Adiana Apiki o Apiki, Apiki o Apiki. Adiana Apiki o Apiki, Apiki o Apiki. Adiana fo afa, afo afa. Adiana